Yeah, good morning, everybody. On a Ghana mine now. And I pay me chachiamo na video we me ya ma Ghana for any Ghana mpanyinfo. Anka minim se omo ani free. Omo tufo. First wine oboisiki. Boys. Second wine cancer adu trust was say any trust no. Odo ye cancer no. Saa nipa mienu we no. Video we enkoma mo serious pa. Cancer de I think say me nimba bia okoye ne cancer na Ghana for friend cancer no. Na ne da bia meka say Ghana for so nkwase asem so. Na Ghana no anye say me di ya ye ho atem. Beka say nyansa pa Ghana ye nibi. Nka Ghana entimi ma mrantia ye wo ne ma emre se na ye bre no. From president so esi minister so esi pastors so ba akokura ni wa owo nyansa da ne tim yete se aboa praku ne yewom meka amana kosisen meye video 3 na atwa so wa obenya bia ne follow ne nsema meka no eye asema ebeboa wo ya abaya abrantia hwe abaya Tracy Buachi Nana Mamas Brown Nanama oware wo Ghana for kan sister ya ware ya ho asem saa se akofa akora ba se Nana mate wo so ne satani obo ahyewa nka Ghana for be kan ho asem se aware biti ne kora ne se anya de ono pe na one ne bebo bra anya Ghana nka minim se bi abo ne bra awie na oware a na abaye Ghana for problem omo kan ne omo be kan nyina ba Nana mate wo no owo peace bema bi ntimi nkose ne pe oni mema bi onko da rough onko tonchene Tracy Buachi I think last 2 years or so bibisa na abaya yi yete se bi ne be oni mahama ma Ghana ebe ye free to ho de papa no ma omo be ye ho ndwom eye ne bia beka okan wo de memfa ne se that time aware abono a strag ne ho again a very strag woman na abo ne bra na se okura ni sika na ro be ye be ma ho ade se abrabo a obo no omo bi ma na aya hyewo kura no osi na obejai sa hyewo no na akura wanyi akura no ne be nante na akura de be manani monyama nka Ghana for ese ye boye nsem nka se ye boye nsem se awurade ayebi ba nindie ni nyansa ye nini wo manini ma ama ho kira to Ghana so no abaya ne ware wie na amanfo te akiri ni nkwase asem ni nkwase jimi keka anya mrante mpanyimfo a nka bede bebetu abaya ne fo se aware a waware no ma wani na ho na sobe ma ni muye no omo no ejima nkasa wa abaya na ware mu me bo apade media tengom no kwa anya Ghana nka minise Ghana mpanyimfo ajimsene nkura na wanyi yafo nkura na nsan media ni asore afa camera afa mic akọ mama Christy ho okope asem asane de amamaame no media ni o okoya okobisa maame ne se ote se na Emilia Brobe ne boy ne Tracy Buachi akwakọ ware no. What is common sense Ghana for na Tracy one Emilia free maame baako se Emilia afa no ne jano a oye right se ese Tracy tinware no na nka abrante ne so obe na aware Ghana for ma hunu se nipa okonkanya na ye twene sane abrante na aware na onya ye nintino ono ne Ghana for owu ho no chese anya opportunity nti on deserve senka we onya sa opportunity no Ghana for mu ya awurade nyankopon wo kansra mu a wo be fro kansra enka ade we kra wo fra ba ye ne ye ne kansra tunufu wo mu no wo ti TV so ejim cause da bia me hunu wo
wo program bia wo ya there is no nyansasɛm baako kura nim mekasa kyerɛ wo nne na Ghana for nyansa ye nini ntino bɛso so ho nkwasiafoɔ mo so ɛma mutim bɛyɛ gidini wɔ Ghana mene meka kyerɛ mo na anɔpa yi abaya na ware aka ware no nka yɛsebo na yɛsɛ mobɔ ɛma Tracy sɛ atima fa saa kwa ne so ɛde ade ne ho mote wɔ toilet na aware ne ngu na ɔmɛbɔ ahyɛwo hwɛ ya na anasio sesen monhwɛ de abrabɔ abaya no enam Ghana fo afutu a montunu nkwase asososo a mode ye no ɔne Ernesto Poku nsensem ne noma bi no ɔba aburokyire na anu metie na yibi manim mesre mewre hoye sɛ mimi kunu ni meyire ne Tracy Boakye a what do you call meyire ne saa anasio sɛ ya anasio me kam papa na sɛ nka mepan no nka maasa wiase a abaya ne te TikTok social media so na wo abaya wo te se ni bi di phone ko diwa na wo be ma jimfo san return to gin ko di entia bini ne maba na sa advice no na antia ode abetena wo okay kan kwase asem oguni kunu nani ma asekeke na nka wo ni bia koda ye mu secret o ye den sa video no kura mutinye audio no wo ye de koma nipa no ana wo ye audio no ma ne pie be ma na jo back nti wo gu be ma na ni mase the Ghana for mo ped no nti na no say manage achipalago ho pa boy ne kasa nyansasem so ewo TikTok na me hwe na yibi wo se ommanani na ho na ompa adwuma nye wo abrochire na onja stardon no Ghana for pe stardon tinkwase asem ne wo mo adwenim Ghana for na no me hu mama Christia de no manage pa se ma menani na ho a nka media ni no nko obepe problem ama mama Christine Tracy Boakye na Emilia Brobe because o kan one word pe anya problem wom ba ma me no na se na ni afura o ye intelligent titi o kasa nyansa so Ghana fo mu jagimi ni wate mesro mo na munya nkura mote sem praku woni tima Ghana ntimi nkoso da no Ghana asemu ya America na woni tima Ghana ntimi nkoso no yete sem mwa ayegubuom nti bia ye brebretim be di mampanyina na owu ye se mwa adwane pepepe otwa wura no de ama yawe Ghana ntimi nko na ni nta koisa wiase besai cause nyansa ninim anyansafo nim agimisem hypocrite things ne wo Ghana because atwere mo ne bia ware na ware odi na nyani sika na obe ware akora de owi akora na anya Ghana nka minisa aware omosem Ghana uba bruchira enia Ghana yen kuras life say wo ko ware omo de years ne ware omo ncheck de obehwe nipa no ama na brabo akonkai because om pe nipa ni yie nti odi years ne ware Ghana yamma Ghana ma hu say kuras say de chimisem ne wo Ghana say ye de years ne ware years ne ye de ware ye hwehwe de obehwe nipa no say o ware no na o ye 1 year na o ne wo 1 year na antimanhwe wa is good Ghana anibie ni wo ba akokora ye mwa nkasa mene me ka kyerɛ mo ye mwa ye mpraku omo de years ne ware bi obe ware wo ba se obetima hwe nipa no na animonyama to no so na onye sresrefo na obenya do de beko na no muso mu de years ne ware Ghana mu de years ne ware jimini nkuras life oni pese minkumi nyanti se nipa no na brabo onko kanenti no me da biara se me dinade Bernard Asante yakopo no shirawo wa obenya video ne share na onko balo ba bia ne bia hunu ne yensua nyansa emfiri manganam se aware nye years aware ye ne obetima hwe nipa no ne ɔne nakoma be ya de kroma omo ani age ne be frɛ na aware de me ka kyerɛ no